Hinimie wafunu hinimi. Usebrekete si Bantamahene hinimi. Nana say hinimi untina mibo. Arafo yema mu nyina akwa aba na yemfa momre NYANSAPO kasamfonyi so biem NYANSAPO yesane ne badwemba ya ba biem na epo a ye bo no NYANSAPO no yeba ne ya ba behwe na yesane ne badwemba ekwan so de amam sede ya bre bia yeye na yefa amamre ene amane ekwan so kyerkyere mu no eno a enene ya ba yeguso entempa na no yenkoi na yenkoma ya brewa akwa aba me kire okufo poma NYANSAPO efre ne se Asante Ngoma. Oba panyini. Wadaroma yemwa kwa aba ebe NYANSAPO kasamfonyi so. Ya eburu na empo no mutesai. Wadaroma mo mpaibo. Obo ade adaroma. Ni nananum nhira. Ye do twedi ampoase. Ye do twedi ampoase. Abro ne de ye pese ye kɔ Bantama. Ye kɔhwɛ ne yema kakra wo Bantama. Arefo ye de tumanim se yesua de bi. Na yahwe Amanhene no obi wa wonwum bi o wa ben bi a wo ba e ma ne danso wo mu yesua kwa na okobi be bisa seso we de emirekuo ma nanka anya won ma ya na sense na anya o mayi nanka emirekuo ma de nkomu simu sai ni nenso se ye ka Bantamahene a sebie kroto je se wonim amamre na onim abakwasem e na onim Asante ye ba Asante ha kontre fekuo wono e na otua no ya sa eye Osahene prekupe a wono wotu hiye Asantehene kane na ka ebom pa sa kwasia wono ohuri no odi animu na nka Asantehene ene adehye nyina atoa so ti wonya nipa keto asa e wa Asante mantem hanom eno nti ne ho ahia se e wo se fa Baffour Owusu Amankwatia a woto so num na konwa no na afa yehwe satete no abakwasem bi wo ho aye nwum bi ana abebi na afa yesua na yakɔ anim ti madaroma se wo bisa se na da Bantamahene de so onye manhene a eno na ma kire mu no ana wokofo nya sa eno an se ono nso nya nipa keto asa nipa keto wetimfo Osahene no na ya na ye wankyerɛkyerɛ bi ankrofo akyerɛkyerɛ ne basa obi se ne Bantama no na obi de ba ena ne ntoma ene we si ne obi di yakeka ne basa kanso esi so ba ena no wo ntoma ba na ne ntoma ekopegu yesi nsue bi da ho ne ba ntoma kopegu egu mu obi so kra akyerɛ ase se ba no wo yirai ye pɛ no ne ntoma na ekohunu ye nhuni ne nipadua na esi yakohunu ba ntoma nipadua de ye nhunu na nso nya nokore me okofo poma checheku me kesi mi bu wa Asante abakosemu se enye nokore se de nkrofo keka no efi se Bantamahene woni ni wetimfo Osahene ena tete no so wo befa baabia se wo bekuma se a wo bepie Bantama wo fi buna wo bepie Bantama wo fi denkyira wo bepie Bantama atimfo nyina no wo mu bepie Bantama ansa na watumi ewura kwa aman a ye wura te no entinam so wo Asahene no wano woda no baabi a wo beba bepie no baabi a Bantama baamu isie wo fa kwatikwa bia enye yie enti wo bepie ho a asem a ya wo di firi baabi a wo ba no je se wo bae ho ntoma ye mfa asem nhye butum ensan no ho se mo kai se bibi no wotwi no ko beye bibi o se we die pantoma wo bae ho ntoma bia ni ho abetumi di asie Bantamahene ni wonya kwan etwam abakwa aman enti no Bantamahene onye ni paketewa enu nti se yetu atwum bi se hinimio wapunu hinimio hinimie wapunu hinimi usebrekete si Bantamahene hinimi nana se hinimio wunti na mibo hinimie wapunu hinimio hinimie wapunu hinimio usebrekete si Bantamahene hinimi nana se hinimi wunti na mibo Bantamahene no
wono ni wosibiri kete no ade a dini a ehu a wo ye hu bibi e enyi ni wosibiri kete ni siba ntoma kote wono ho no wo ba be pai wo be ba ho ntoma ansa na wanya kwan ya akokwa aman enam senti no wunya kwa na akoduru kurom ase wo kɔ no boa wo hu yie boa wo hu yie no wotimfo sahene da bi a wotie no wuduru ho a wasem ade kɔ nyina be bai ho ntoma ansa na wanya kwan etwam akɔ nti ho a wo kɔ ndi wo kɔ bai ntoma di wodi kuru bi akɔ bai ntoma kɔ bai ho ntoma wotimfo ne sahene no enu nti se bi a wo be kwa ahemfie na wotimfo ene ne himfo nyina ebi fra kente fufuo ni gold ni green ni blue ni ade a ne ba Bantamahene fra kuntunkuni se di fra ye ni ne na pretwa asen ne ho ne yema nyina ka ho te se obi a okokon apretwa yi de ne enim sat abofo kɔ a wo de wo no ne magugum na sen no kon bottom no eno ne apretwa yi awoke ne na pretwa eseno na konto a ne nsuo mu eseno ansa na ne nkrante eno na da ye no pom kana sei enufanu krante nufanu enso so seno na wo kura ni bodua ya wo koto no bi a wonte ase se papa we di ade na himfuyi nyina no won de waye sei ono so na mamere no ono so no na mamere no abrewa mentwa wano so obodua mu hanom na yemfie ni kutu awisi ahwene mienu santam yi yemfa nkonkodi adanse na yenkɔhwe na Bantamahene saa ne emeyi a woboso yi yenhwe wo fa ne ho no abra wo kyea opemso ne ni na si okrawani obrawe ngoma so no ti Sikadwa kofiso no yemfie ni nhwe bi na ye ba ye beto Bantamahene ena wayinitin emaremfi se Asante mantema oye okofo a enya asem ketwa kra na odi ani tin ni wo se fata ebe mo opemso wonde wo akwanya obetimi den sa akoto nsem nemmum ese ni tuo na kode na pretwe esen ne ho afei ne che ene ni komu ade no oyini nyina na afei akwa ne ntoma no na odi ani die ene ebu ese fata ede ama na hina enye asem ketwa kra emaremfi se Bantama ewo abakwasem pa tia na Asante fota aka bibise kumasi enoa ene Bantama sanse tete abakwasem kiremu a na Bantama ena na ye kontrodo a obetumi afemu na wowuram ewo kumasi ano enu nti yeto nwum bi a tese enwum no ede yi pa a ekire sentia na Asante ekokon ne kwan a na omode faso ema Bantama ebem honmo no ansa na abeduru ho na abetimi abeka asmasem no o ma yehu na broni beka sa ayese password a ikura wo mo je se utimi to sa anwum no sa na ehu se ampa we oyo de hye we oyo okofo ansa na ebiem ama waba nti Bantama de kumasa na se kumase de enoa ene Bantama ono ena afei wodru opumso enima woko na woko akochia no uja kwanu a yenyudia okafrafra inimio opo inimi osi brekete osi Bantama kotie inimi se tutu hinimi ntina mi bo eno ne nwom a na wono moto nti wosto saa nwe na ekokosidia na yehu se ampa ukura safoa no afei de wache awie na se akwanya wo ho se obetumi asa afa no ho na wahyehye no ho okura ne tuo ede ne komu ade ene na pretwia ede asai ne kon apretwia no eye ade a sebie kroto abommofo ayese boto a wonu kwa hadwa eno ena wonu de wonu ne bi ebehia womu atuduro no ne ade edi egum to dan so etimi bi yi niane eni nsuo enti se hu se Bantamahene wafa no sei na bibisen ne kon ho te se boto a ye fa na apretwia kanena wo ko se yi no atuduro egumu a na mse oye sahene ni ntie ne ba bi beduru bia no ne tuduro sa no anso de nsa atum na wayi bi na afi ode agutuo no na otimi ato ono wo base ya na etutuo na edidi nanim ede kire se osahene sadom no ankasa ena ebeyi wache awie enti omo maka no buso
se de na esensen hu ya bra okoche otumfo a wonya abotre gina ho a wo yi ni nyina sanse wontimi fa nkono ni eno na wo kan yi goye mu se wo yi apretwa bi ase boto e de afiri ni metire na wotu ne che yi kontoa eyi ni komu ade ene ade etuo nso san no ho ne nkrante no fanu kante no fanu no de ekiretwa ni mu twa no jo na no hye bohem nti wo ni woni ya na ye no bi a wotini se woni misa wo somu atwe otwe ya na atwe se ka no na ebe ye adwuma ese wonye nipa keto asa wonye nipa keto a no tumfo sa hene de yo anyum bia na wo to yi sesi sa anyum no so ma me ntiru de de to dwuma no hinimio opunu hinimio hinimio opunu hinimi usebrekete si bantuma kuti ya hinimi na sayi hinimi unti na mibo hinimio opunu hinimi hinimio opunu hinimi usebrekete si bantuma kuti ya hinimi Amankwatia hinimio afi na mibo na satam no obi di information said the English boni beka no obi beka bibi asem ye hu hia wo de bre enti wo fitia ene ni ada no dwom na kire se wo a wo mo kokon no won de wo si ha wa bodom ye wa bo jafruma ena wote ha na wo wen ekwan enti no ade a ya kan hye wo mu ano ne se mo akofo a ya soma mo ha mo koro wo ba we na wo betie mu aka hinimio wo punu hinimio wo sebrekete wo si bantuma ko ti ya hinimi ana se tutu ye hinimi unti na meba na chese enyanwum ayen sansemfo ya na abekeka hinimi hinimio opunu hinimi o sebrekete wo si bantuma ko ti ya hinime na sei hinime na unti na memba ni ehunu se waye efie nipa fi se saade ye we nu obi enim ene abrewa na mafo ni ye bio ebi ane dan na opese wo na wo ba ne nchen ye no aka wuduru won ma opoma ka ebi a kofi ana 12 oka 12 na hu se ye wo opoma mebio enti se me da ona ma ante 12 a mimie pono no obi a bebom bia mimie emrante ne ye nepa bia de fa no ho adwe bi so de hwema kra ne wo pono achi se bia na bi no obefre na da was me duru wono na otise na yese eyemia na wapia ba ti se wante sa hwema na wo mpie enti na wono so password no sanete enti se wo te sa no wasoma nipa ni bi ni abehia wo kwa ni ye do aba wo yewira ho wo kwa aman nti ebre ko na no dwoye no a ye tu tintimma ni firi ho no ade a ya ahenso de ne bantama ba mu a ewo ho yenhwe enkuro ni bi a hye na se na afi yemfa sa na ben na ne nwuma ma ne dam sonko no yemfa no nkonkowie nti Bantamahene no ebre a doma kusi eti atua yewira pam no ma wokohye mu ho a afi ni ho hiahia no ano opese wo ba enu no ya Asante de hye na ne yefre no yebo a ebre a wodi ni dwan ato wo beba no yebo ma na ni biri yie sui utimfo se yebo asua Madomahene na ye ndey na ginatum nti wagi ni tumu no wode ne ma Bantamahene nti se Domahene ebebe kumase ha se bibi se ohia ye wira Bantamahene no bise ne so usai kuru so a kire Bantamahene wonuri ye wira otimfo ho kora ba bia de wo hyena se a emu odin pa me pese wo bia tibie se woni timi tra Bantamahene ko ye wira na chese ne abrewa ya no kro ko nanim dodo Bantama kura mpo wontra no no ne mpanyimfo se na fefesem afefesem na ya no wudi won tra Bantamahene
ebra Bantamahene do make city atua no a nana etu ne sosa ema wode call share bokina mu ho no anya Abidjan ni nya bokina ni no afi Akan sinsebu ohu ne se ne ho akire no a ya wo besan abepachew afi wo hunu de wo ye no ne cho panimu a wo baaye no Asante de hia na ye frɛ ne ye boa ni wodi anim ba ye wire anim be sun nusuo osun pa chew ema no Ene won so wonim obi a friend say yeboy. So no dabre na dwene ye ne say ye wo ba adwuma badu. Wo so wonim obi a friend. Ne na dwene ye ne say bia wo ka ase ne na bi na di saa wo ho. Ne so yeboa ne ya Asante de hie. Ah wo di na kagina mu. Di na go su. Ese wo dwane to ano no boa no. Ema no se ye wira. Nananum nyina kan ye wira ja fa che no e wo be ye den no se yeboa su Bantamahene. Na sa bro antintin ni tia mu se ebia me pese bi dwane to a wona me ba ye ebia wo ba adu ho na asem no kwaye adu awerefo no ono di nisuo eboa me adu asu ama abusua du nya me de hye oye wo momu de hye na asem no wahu tienti na ode su bi aboa me ho su bia we de me ba adu asua ma abusua me ka de say saa na kwaye enti so wose wonimu ye boa no a wonye ni fi ye de hye eni wonye ni kurom de nti wonimu na nyanwanwa ninu anyanwanwa na mo so osua de hye wo boa no ema ye wira gi ni tumu ene ye boa o se ye boa su Bantamahene we jade che no de hye Bantamahene nsa Amankwatia nsa se hwe no so wo de bibia e ba me ho a se Amankwatia so wo ni kwa so fitin aba me ho bibi abeye bia Amankwatia enim na wugina ena nti yeboa no wonim tetene bibi a na ye de aye yeboa wo sua Bantamahene yeboa sua Bantamahene no yeboa sua Bantamahene na be ye yeboa ne mra ne sua ma no sua wo suma Bantamahene na nye Bantamahene ne ye frɛ ne sua yeboa sua ma yeboa suma Bantamahene enye Bantamahene ye frɛ nse yeboa sua Bantamahene da bi wo ka bibi sesi Amankwatia mo to nwum kuro bi Amankwatia no na aye biribi owie ne maba akon bo no na aye biribi o Amankwatia nyo na aye biribi o boss anyum no de ma Amankwatia na Amankwatia se we kane no ensem ye pi akoya ankona ni ye de guru enyi woni we bibi owie ne maba akon ba sa tanyum kuro ne me de pa wa brewa enu de se kuma se ya ahimfie de wo kokoro adwuma ye to azu Amankwatia nyo na aye biribi akwanyina mu ana efie bomofu nyo na aye biribi o Amankwatia nyo na aye biribi owie de ne keta be se ho nyo na aye biribi kura Amankwatia nyo na aye biribi o owie ne maba akon be nyo na aye biribi o Amankwatia nyo na aye biribi o yo ne no so na se kire no ene esese de wo de adure die yenkwai na fe yenkowie Bantamahene wo pie no oba ya ba bi anasa nwum bi na be no ne kire nipa su a ode ba o nse nti wo heche enti Bantamahene che na wa he enu na esinemu maso a wo hu nanim edwato bi na ade kɔ no ho semmoa bi no oboa wo a wo si ni trase a wo hu nanim ne momani nyina te seche ne che he no enti moma Bantamahene na be no ne ye hwen ye pagya nanim moma eche moma wo su cheu Bantamahene be no nti aben se wo ba bia na aben di na chi a nenye giso no moma eche se na mrantie ni nim bo a ye ntu yabu ni ye nkyere wo mo wo mo ntu yabu ni ye nsua aben ni ye mo bo no popopopo sei
ementie ebo na entahere ebo a wunhuru sunsuye dantem we a wo kan fefefe na kono momeche moma usucheu na wo mogai ni asana ha ase momeche moma usucheu sa Bantamahene na ben that's abrewa we no kura wo kan yi ye betimi de saa aye twini ya ye de ebo kasa yi esamra ni ye betimi de abo momeche ebo abenu no woduru ho a wo kirema so betimi de akasa we nyina ka efe akono se ye won tahra wo ho ene ye wo minti a wo ho a etimi di wotimfu anim ana ni wotimfu ko ye bibi ene minti e ba ye be ye no nko a me pese ye no nko a na wo kire me sa ntahra ene minti ano ye be no nko a enti se bibie no ayemfa Bantama de ni sia na yenhye da nwura sa ntahra ene minti ano mu na kire me no nso ho ade pa efa ma se me ne matiefo ye se ye ne abre ye pese ehu ye nchi yi na ye ko atiefo we de me sewa nye se bia mi twawa no be ka se dade na wa amana dabi ye hyeda pa ne ewura no nso mu se de ye be ye be hu ni yie ye de no nko ebesi ho na ya hwe broni be ka se ye treat no nso na afa ye di mu nsam no e de ama enti Bantamahene na Baffour Owusu Amankwatia a wotoso enum wono nso ne ho abakwasem kakra ene yesua ne aban a ye body ni nachi moma usu chew akono mamamre ne hyem kena na opie no oba obi ti a wo hin obai ene wo yo hin kese se ye hu se oye sahene otumfo sahene ene wo oba se ya etuo ni etoto etuo sen ne kon abrewa kan ye hu na pretua ye hu ne kontoa ye hu ne sekan ye hyebo hamuo enso nana wadawroma aka aben no de enwie peye ye de ani kire mu abrewa ko manhia kokoko ye hu se Baffour Owusu Amankwatia ba ama aben de akire da na no ayi kase ye sorry ye kura yante sa aben de achi a eba enti ye besre Baffour Owusu Amankwatia wonu watena nkonwa ene mpanyimfo se madawroma we de ye dedodo nyansapo de ye de ntu de amonyam obi a monyamfa manyansapo wo pie na wo ba sere mrante no se enyiso no wakofo poma urefia hu nyansapo a ye de obeba na waba be kire kwada na se memu ano wo matimi abo de edi wachi na nya ofe moma usu chew ene na ha ene enso de ye so ye a ye ba ya ye beboa ye ama abrewa boa ye ma yesane ye no yenso yedi esie enti nyansapo yenso yeso amamre o ye mamu nyina ammo ene hwe woje ahene wa meni ene abusua pani Owusu edumi adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyi ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense Bantamahene the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofindro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya